I am a living proof of the faithfulness of God. He picked me. He picked me. Oh, he picked me. Who am I? Who am I, oh Lord? He picked me up and he set my feet. He will pick you up and he will set your feet. People will testify. Nations will see the hand of the Lord upon you. Free maku memu yiwaye adiawaye ebru mesuo mema mesa suyi iwaye niawaye edosuo me free maku memu yiwaye Mafipatumia Mema Mesa Suyi Iwaye Oh he is way Usaye Oh he is way Usenasi Oh Brian Nataba Nasi Oh Jayamo Tepiarada Momaye Pose Mano Noyadi Kesia Maye Momaye Buro Mano Noyadi Kesia Maye As Adom 106.3 Adom Ahengua ni dwumadi na no pa wotie abusua bishop ya usu ansa dwumadi so ene ye ebrada abna kwabna eda na se okropon no se wa maade a chie ye wa hwe so aboye ho ban wa kan ye ho se wonye wono ni mobro hu na dom an wo hwe ye so ede ye kode ba ka ye sei ene hwan ehemfa na ye gina ehemfa na ka ye duro ede ne yetumi aye ede ne yetumi aka ene yetumi aye bi yetumi aka bi yeduro ba bi ene yedu ba bi a omfre ya no nyame yetumi aye wom nyina ma ye ne a ana nsa tumi aka wom nyina abusua enye hunyansa nya hoden enye yetumi eye wuradia do hu ye mobo na watie Yesu frɛ tie abusua sɛ Nyankopɔn ama de pa chien wa hu ye mobo atie Yesu frɛ boboro hu na gya no ahu ye mobo a anope ye de na asie ma no na asie ma no na asie ma no na yi ma no na ye kron no ye tontom no Ghana de ye will be at the ma no ye will be ka obi chire urade se ye beda na se ibeyi na ye ne akamfo no omususu bebre hihye bebre adwendwen bebre senka ye de anke ye afi ho kaye de ki yasaye kra enso egurade Nyankopɔn ti se nipa Bible say ya kwan na kwan enye pe sɛde asase ne wɔsoro mutwea no saa ne Nyankopɔn ya kwan ne na kwan so mutie asenanum asɛm de ema ne nkyɛn o na bɛyɛ adwuma no sɛde wasoma no pɛpɛɛpɛ ansa na aba ne nkyɛn te abusua menim de obi dua fa ho obi susu afa ho de wa presen kawo ke betowo o hwɛ sɛ kawo ke ebesi wa brabom ke ka no gwa na kawo na apembo bi adwuma na gu na ka no so sɛbe afiri wo nsa
nanka de wo ye nyina nanka ase so enipa de na dwen ne hihye no so Nyankopɔn ti se nipa ena wotumi atutu saa na mon ene da nas obi bisa me se na ye de kura na Nyankopɔn de kura na obewu ye se de ye nti a wado ye de nti kura na Yesu abewu hade ama me kyekire ba no se enti se ne ye tibia no se pa na tie na ne nyina chi nso Nyankopɔn wodo ye na ne man no mo ye sei no obewu gi ye mo ye ba ko no so wankame se be free ni so obehwere no na ne nsa nka bi mu kura no ye nti odo bebrebe nti adoye bebrebe nti opesa me no ye nya asomdwe opesa me no ye nya bible ye no nti wanhwe da chi ode ne ba odo no kro no mai empa hi na bible so womfa niam nyina nka ho medom ye se watumi aye wedi ama pa ede bi na wohwe Nyankopɔn tumi nyema wo ede pa bi na wohwe a wontumi nyema wo enti wadwen na usu na ha yi. If God has done all this for you, the babaku or the amount, hey, dear now pay chile, bodin, awo, ayarisa, awarie, juma, a dear now pay. Obey now, bruso cra. If it's only 1 yard ye, or pamago, Nyankopon. The aguano, obey pamamau. Kawabra boys is yenny. Abrabona is scattered. Ha. Fa hotun so obekam asisiye ni Adom 106.3 emwachi eba kasafidi so mo amuhwe on Facebook Adom 106.3 say like page no na share like the page and share from you announce friend mo amu Birmingham, Croydon, Luton, Spain, France, US, Italy, Coventry, Munyinada, Germany, and Holland, Munyinada. But one day I saw a fruit and I catch it and say, Adom Ahengua any movement. Bishop Yahusan Sayano, Adom 106.3, no, a druso. But in Ofori-Atta, and a pay no radiasi. Say, Wama, Modin, or the Adom beam, now was our way, so. Aboy ho ban yem fa sidam fa ma no ere wase ye Nyankopon ye kron etonton ye pagyaw jiwaye ye no na ase pagya nyina ya wodia kamfo nyina ya wodia isura nyina ya wodia ye nyina ya wodia entonton nyina ya wodia we are hene mo hene we awura ma awurade we ade nyina sutum okatachiye yesi akron Venetia maso, you are you. You shall when Munyam, Nasia Yodia, Aye Yodia, Campo Yodia. When I hear men, so I can't man, a boy home by a radical said, why I ain't funny, drew at the cry and yes, she has. It be more common you see, and so you bring baby in tea and a near baby. Around Tiana, Baba, Mammy, Papa, they were running Uncle Pascal. And Uncle Why, I think I would be our dream. Wouldn't be pencil grounds no young coupon. Also, I bought by Fahwas Dania in Camphor and Tuntum family team. I don't pay a giant home, I'll pay a giant crowd, I'll pay a giant pedia, showance. The sauce I would you 2 and 9. Fancy baby, my ye. The 9 year bed too. Raddy soon, fancy baby, my ye. Fancy baby, yempa and shifum. Young wetry, your 9 and pembo. Yes, baby, I beku yanim. Yes, baby, I didn't count call a bebraye. Yes, baby, again, we yam shebaba. Yes, baby, Mamma Yanshira. By Bobby on dear. Should be by your dear. Can't be by your dear. I don't yes, slow you would. I don't yes, slow you would. In the day, yes, I for my Yamaye, Yamaye, Yamaye. You better for Shayako, you better call office. Be too kind.
Quason Sem. Fire Quadia Taban Sofiaco. The Maya Akusukui, Uradia. Board you can't hold by. Tasso so bomb home by. And I Jam Showens. Well, what shall you my pass or the Bequary, Papa? But if I may see baby, my Kayame, when I hear Juma, when I pay Juma, when I what dear, when I took kind, when you for my year. And the day the show and so. Yet they are Cassia Bequa, and I Bequa. They be we, and I be ye. The Yaka, and so said the baby, wow, Hannah, Ubum, ABC. Commander, dear, Sibran, well, and if she may be my essential Shawataba, Nassie. Jesus Christ, it is. Unipa aye dear ebo kwan emano na ede no ba nipa akese anim Unipa aye dear ebo kwan emano unipa na aye dear sa na twi ne kan unipa aye dear na aye dear ade kura na wode koye aye Odko yaye oko chadie si ade che na ikura no no ebo kwan ema no wasami bose onja mi muse ade che na ikura no no ebo kwan ede ma no enipa ye de brofo no say a man's gifts maketh a way. A man's gift makes door, open door for him. A man's gift, any pa achadie, any pa aye dear. And Rabbi Bishop, ya Oswan sa in Chiakesi and Yadimano, Nanu Yada, Memene Yada, chair moo, and na Udi Nawoda, na Udi Nawodano, was a da can wasem. So be biada would don't know. Ubi biada why ye shira amount frishia bebrebe frishia duonum ekro etrasa abra wodi na wodai wonso so wani so ade hunu kese pa ene so ade hunu kese pa ne se ope ehyen ambulance at the ama the Ashanti region in fact back where the my eastern region it's our prisons. And we were pay at the ama the Ashanti region. Almost so, ya umunya, etumia buawong, etu de bia, na sabi, wana edahono, ya die, any emergency be, the woman here BBC, at the ako, eusia. Na no yesu kansim bi, se ebra na me def yaseno, obe shame. Ebra na me da aya sabiano, oba ho ebe srame. Me da fichire na me da de jano oba ebe farme o si na hwafo bi sanse na ebrebe na ehun se wo da ho ye no nam yi ye hu se bibisi atoda onko hospital onko da fiase da na akura ehun se wo da de jada na ya moawo o si o sa de mo anya ma ye ni mu nkoman
wanyama ye no monkuma ya wona ntumi hwe ho so ntumi mmɔ wo ho so no mo anye amfa amame te abusua ya esi nyame bebre no ye be ya ma asomasi na obenten no erade ne de ama no nti abusua bishop ya usan samamwa ntumi empe ambulance emfa konkoma Shanty region na ntumi mwa on Shanty region to be specific prisons na ntumi emwa won mo amano ne Ghana ha mmesum ma yemfa enkro obwana eno ane se ode obesend kakesie bi ade akosa number yi eso 0244 710 133 0244 710 133 fakoso idi abehu ane Samuel Odami Labi idi abe ubehu oso an bishop ya uzu ansa no ana wode emano na yenye visa shene munyam ebra udina wode ti say Proverbs chapter 18 verse 16 or say onipa chede me fa no brofo no sa batwi no direct so wo fa twi no kan dia say ayeye die ye no so wo ba bia ehwe but ye fa brofo no sa de batwi mo say nipa achade enura bishop emphasis no ekokuwie se achade biara nyame ade awura wo mu bia no emu na bufia achade bia nyame de awura mu bia no manan sombo emma emu ne se isha sebe ni pedua ho akwa no nyina da ebu bi se bi ye kete sebe bia na tachirema ebu ne se kete na de ye de se ka twa tachirema no a wo kasa asesa ananse po ka wo tachirema wo kasa asesa enti eripa biada achade ewo mu no emu na bufia eno besisa wabra boss sawa setena na di wakonkan mvoni a wotwakire enra ya establish say enipa biada wa asase so no oyenyame ade a waye enipa bia wa asase so bia nso no memu ne se bi wa sansani anase wo yenipa hunu baabu se woni kasa akora no a eyese wo bekos osayemu bu wakonta sa wo kan se nipa hunu se fi se nyame aye suban so nse so onipa biada honam ho sabe se de na dwenda ho ana de na dwenda ho bia no achade bi wani mu a kwan bi so no ebetumi ede wakonkan ede abusia ade na nyame de adua wo mu. What is your gift? Achade bia nyame de ama wo biara or expertise wo de be adwuma or expertise emfaso de be baso de ama amanfo atwa ho ahia abusha. Apart from say a man's gift will make a way, a man's gift will open doors for him. Tiase say a pie a kwan manoa or say a man's gift maketh. Enti se bie kwan manoa enye ono nko ade benya mfa so ebi be kame de bi so aka wo ebi so aka ni pa twe ho ahia. So the question today is abusia achade no a nyankopon de ama no emfa so de ben de abrayen we be ka sa achade ne se de mu de na wo kan se meye sofo meye difo meye sempakani abusia nye no a adwuma no a o yesese no eya achade ai nyankopon ade ama wo se obi antumi nya won kuto na atumi ye na wo kura so som no se wo ya hwe se de wo si ye ne ye efa na eya achade ado na bokwan ema wo enti se wo ya enya ne se wo ya manipa se wo ya ye ne se de wo ya ma awurade na se wo ya ma awurade a wo ba ya ye ne ye na we de enye se ne dia menya manwe na wa ye ne bia na bosom so akwaji akatua so aka ho enti sabe wo ye srani sabe wo ye post ni sabe wo ye immigration ni ana fire service ni ana customs ni prisons ni
Benjamin Mabobodi, we are civil servant. Sabe, we are Juma Kessia, while we are Wachuma. Be a doctor, will be a nurse, will be a lawyer, will be a judge. Sajuma Diana, who dear Yano, hey, ya Chadia. Now, oh, Vanya Juma Mawu. What the year Juma Emma Wana, a child who was shia. 1 night, any woman coba. 1 night, where you feel pan. 1 more, and I, ye Juma as someone. It is a woman says, I tell you the crown. A summoner, what is somewhere. Oh, one is a ya, Masuma, now benting. Eddie Abedjuma dear, and Yabusia dear, Yabusia Japa dear. Timfam Wabusa, Yakasa dear. A chumco. Yes, my money at ye. Abedjuma, a Yabradia Juma, and it's always so now, ya. Free Wakumum Ejo. What the bed you will be? What the Babu will be? Now, what beside your bokwine am I home? A young shedna. A man's gift will make a way. A man's gift maketh. Bushia. This a man's gift. A bokwine amano. And you so much of me. And yan and fitchery, yan biada. And no never bokwine anywhere peer baby. And he said, no, shiame. That's a word, some me. And some me say, and I'm a shia suffer, and I'm a some one year suffer. Eh, the me suffer the acabasuno. And there's a shiamo baby be out with yameno. For bo any dear mammy. For bo any dear famame. Boomy. And woman set a tan tired dear. Now boomy set me in the pa. Now be soon a woman moon. Be a nipa, Matissa Wada. Now, chi me a yame bassa. When you watch now, Evian Camena, Yameba Famiso. Edia Bokwain be the amount. Minami, a Jumabidia, and I'm a far walk. Tidium Pepia Bayo, Tubana Tietium. Now, Bumsa. Yako, Ebiana me, my Bokwama, which nabi. And they know who sa. My bokwine am which nabi. Nay man, aqua fa. Kofankophobia banumum. Quatariano. Quatariano no. Yarsa, where ya when yarsa. That no sana more cofa made biaba, made the tifubiano. Ne master Cassa. I say, oh, only in one says, Sena Yadi, and the Hano. Catch that Lura. By me, I was soon say, ye, Miss Shre, Cowba can't. My master said, Cover your crumwa. Yamini Pebio. I could not get to you. Or call ya, what did Yarsa? What I get to be Ubunzabufia, Nancy more candy with your maid when we dear. Make us such a while when he made the Tiffy. Now, Tietian so. Ya won no bosome enkono wai before ba as you trust in him otisre kasa kire ona etie ya wuye bia ya chede ya minso obi obedi nsem bia ya chede emu na bufia ebebo kwa mo kina bi enye ndo ti awo abaya no a bia mema ne kasa enye no ho so no ho fom edu breso aso wadi o Bomo bia so wonam sro ebia na sa be ma no a wuti no a wo mun abufia na hwe so ahwe no fom ebia na sa ewuguna ebebo kwa amawu amen yenkasa kakra bi wai o yira wo pa anso odifo ba Agnes Sasu etiam papa bishop waje so yo me da se bebre o se onyankopon bo nimpa onimpa bi obo na ba asase so odi achede wura nimu mra Adam obo no Bible say ohome egu nimu ente mra ohome gu nimu no Bible say obey okratiasefo mra open ho kafo awurade mane da ho mo yi bibi fie na mfim ede yo oba je say na awurade ohome gu e ya chede bia odi ma Adam eno bi na pieye
ma yifusu ye de efiri mu baaye onyankopon bo nimpa bi a odi akyede ma no na o make sure say sa akyede o de be ye adwuma akyede ne be afoforo be nya ho mfasode ye de papa be example waba hwe nneoma nyame fa no so ye o ma ho kwan ma akyede wo no mu odi ye adwuma manne aso afoforo bebre so aye akyede ama nkrofo bebre enti onyankopon bo ba asase so a akyede also di ye adwuma ma afoforo so ye den enye bi onipa da sani bi o asase so akyede wo no mu enti emu na mbofia ne wo kase eye your friends ema na kwala oti ne nchen na ofo se oya akwala oya maid na emre otie no na sa bibi ye de wo no mu otie no odin na asem o ka no so no awurade fa asa na asem no so meni nyogie enti me ka se onipa da sani bia awurade de akyede mo wa kyede a ode ama yese obeye hu adwuma fa ye adwuma na mfasode emra so fa ye adwuma na afoforo nya hu mfasode fa ye adwuma na wo ya kyede ode akyede am onipa da sani bia o ya kyede ma afoforo enti emfa wa kyede enkame emre Peter ko asori dana no a okoto so bubu ani no ete ho Bible say o ka say sorry watan se akyede wo Peter mu no o de dum bubu afon man sorry nante ye ekoye bibi enti nyame de onipa da se nyame de akyede de ama wa kyede en fa ye adwuma na afoforo soso nye den enya ho mfasode say wa mfa akyede na anye adwuma na dachi wu awurade wasam bisaw was one fa ma okwa ode ma wo se ma afoforo nye de enya ho mfasode ma afoforo enhyew no nsuaw ma afoforo enka bibi mfa ho ma afoforo enfa mo ho ye de ento so ma afoforo ho se ma mia na papa okwai bibi wo no mu enti samso me di na chi a menso menya mfasode ento ni bada sani a wo ho awurade de akyede ama ma wa kyede fo akyede ye adwuma wo ye osofo a ma ye hu ni ye ma ne hu ni ye fo wa kyede ne ye memfasode mra wo ye obi biara a wo ye akyede anyame de ama no fa ye adwuma na wo de ye adwuma a emfasode den ebeba ma afoforo so ye de enya ho mfasode enti nyame amfo amma asase so kwa odo ba se be ye akyede ama afoforo odo ba se wa kyede wo mu no fa bebua nkrofo ode ba se akyede wo mu no enya adwuma ma nkrofo so nye de enya ho mfasode nti ne ana anopai wo a wutie me meka kiro se awurade ammo amba asase so kwa obo ba butaye bi nti butaye odo ba se be ye adwuma fa wa kyede ne ye adwuma fa akyede anyame de ma fa ye adwuma na afoforo so nya ho mfasode akyede ode ma no fa ye adwuma wo ye na wo ye ni ya ebokwan kese den eto mo wankasa akyede no ebokwan was akyede bi anyame de ama no eyade emu odu enti wo ye na wo ye ni ye na wo so ni ye na wo kura ni ya ebokwan kese e de ma wo awokoma ye den eto wo yem amen fa akyede ye adwuma ebokwan kese de ama wo nti adwuma no a wo ya wo nsa so ho saa no ebia na eno ena de abasobo eba Bible say ebe bie kwan e de ama wo promotion am kwan so na de wasoma wo yi hwesa de wo si ye no som na afekire de kwa no afekire na kwa ne ye bia na wo se no wo ti obi ade ho a wo ton wo hwe obi officer ma no wo hwe obi dwadie ama no said ye wusi ye no once wa bia bi okuma ba bia ha so customers na bra ha se bra ho na me fa ba bi na ukada no me man di machi na minim se me ko mother care we ho na me ko Mami ye hu no so no nya mother care ni ama no ton ziboti go ton mother care ni ama you twa mo say bra akredi was pa na me da ase ase bra me won kara ni ama na me se ba bia me wura no ye wo bebre wo ho was wo dia hom se han me dia aso wo shop no ahun pe wo a woni se adwa no ba hu sa so me si adb enti ne me so me kofa na ma twetwe nkofo de aba and you also don't be any shall say.
ada na wo di sie na asa wo ye bibidi asie sei Adom 106.3 Adom Ahengua nim na bushia no pay kasa chiro Proverbs chapter 18 verse 16 ochire ni a wo chira de yi obi ba ni kura wo ha wo chire na de no chire ni ye nga said na siku no kura nyame de antini mayi ni bia to siku ni nya de abaye ni bia ho ye bia na wo ye ni ye ama de ye no dia no a Nyankopon so e de nam so bebo kwan bi dia e dai amaw eti wo kira de ba fa no se eye wo so odia fa obi ade eye ni yia e be ye odia nyame so e bokwa ma wai enti abusia de wo ekura wa wo de ye adwuma saa no ka no a ya to amaw na ye sales fa ko wo de ye a chede ekura wo so yi fa ye adwuma yi e bia na wonim adwen a o boss no afa wo ho bia be kakra se de fa ozo ya na wa de akosia ne ama nya odi ka yi career ni so na wo de asia ne ama na ba bia kwa so na yi na de ne na mu se ya ana kwaje no ho a boss na asayo na grass be nya adwuma wa kwaje na de aye so ye di wo koso aye ni na waje de gun kutukum abusia de wo ye no bible say ebebo kwa amante ye de wose Nyankopon ka asem say nyame fa wo nyina enipa bia nim keke wose ebebo kwan de wagina enipa kase anim wate woni mu china tu sia me na ya bome fadi dia mame zanz wo china woni ebia na me bebo kwan ama wo no hani sɛ de no tie gina na do an ekura no wo de bo kwan ma Yesu ai wo china bi na bia me babua tie fidie so America sai tie mi na no achim sɛ die ban sɛ kura no mo kai wachim na de akwa so wo nya asɛm asofo mo sa na di matem ebia na semwa na ka wutie no eno na nka be safo bi di amaw na ka wo hwe sa asɛm no ade akwa anim na wo chima firi ho yi Mami anopai bompaye emma obi biada achede bi bonu mu a onfa nya hwe obi kura de ka no kwa me pese me yasomasi pese me yeti se we pese me yeti se we be wa de nyame dia ma na ni so say gofo ya de talent ma me sure pa say ba ku ye de man ni nyan Bible say he gave to them according to their several ability what the man said obi ahodente mienu enu ba ku wani ko die ku sie Saudi Asia ya bompa yese nyame ba mo ni aba ho so wa fa dia ye adwuma na aboa o man no na aboa wo san so kire me bobo kwan dia ma pa cho empire bo Ewrade ya da wase mu a wo dia fa ye papa so dia amaye ena no pay ye bompa ye eje obi biara o wa kyede mpo na asie wo hu Ewrade wo na wo yi enyinta samadi Ewrade mo bi bia akyede enyin empie ewo Yesu Kristo dim obi biara wo akyede mpo na onim Ewrade mane hu akyede a wo di adom no na onfa nya adwuma Ewrade obi ani ho aba asase so kwa oba asase so mo botaye nti ye bompaye obi bia na akyede aka ase anampo obi aka na akyede ase ye bompaye se Ewrade masa akyede ani mpie ewo Yesu Kristo dim masa akyede ani mpie ewo Yesu Kristo dim ma akyede mpie ewo Yesu Kristo dim na ne die akase Ewrade mani nyini Ewrade mani nyini Ewrade mani nyini mani mpie ewo Yesu Kristo dim nyoni ani da so kra so wa akyede Ewrade bie nani mani hu hega no nim sensuo won nchen Ewrade mna wo bie nani no ohuye enti bie nani mani hu se akyede kase a wo di ama no no mfa nya adwuma ne mfa so de ma foforo Ewrade mesra sa de wei efi wo agya Nyankopon ho ema wo nkoa ene wo mfona akyede wo mo nanso mo hu ne o mo fanye Ewrade bioma gym hu mo ntiase ne mo hu ne ye be se wo nyam me na wase se wo tie na waye wo wadom ne nti amen wadom ne nti
Amen. Okay, I was here for a chat. Na me ma osofu ma me a champon to a champon. Soft mammy to champon. Because I'm a bishop Daniel to a champon a year. Happy birthday. Lord, you said you house no more buying count one more. Why? Bishop Yahuza. You have from now. Lord, is you that Bishop watch it a champon. Baba, also our anniversary, 26 years now. We have for dinner that Facebook now of Mammy. I saw Musa. Baba, Trinko. I make culture on the Bishop Yahusan, October born, Biada. Can who say, anyone would tell you, Biano, why you should be prepared the amount. You see, this should say, Obeto ambulance. And now Babuano said they want the Biada, a turbulence, a Goma Shanty region. Tibacho Ketwabiansa, Mania Cassia, Mamti Gana Hanamanina, Fabra, na, would you inform moi? And she a queen, what Chadiano, a man's gift. To a Chadian the crown, a Bobocama, why? Fabra Nemo Camau. Fabra, a Bobocamau, Yami Tiu, dear. We are more being Yamizu your diamond. Over to me at the Sikana Kugu, sir. Number issue 0244 710 311 0244 710 311. Okay, but we see her. And every day, baby, you might be a baby doing so. We be so we are driver. We will be a Juma. Now, our Juma, what's a for doctor, nurse, software, Chedi and the crown. Are you a Chedi and the crown? You know, you watch us away at your mamma. Before a Chedi and the crown, you know, you watch us away at your mamma. Sounds like Mr. Yeah, when you say, yeah, my Bishop Yahusan. Yeah, Chedi, ever come, I mean, yeah, what's not. Never imagine any baby anymore. I can see for. Okay, many much idea, Juma. CJ. Zedra on the Chadia by Juma. Mofidian and Haya of a just Samumra. Why? Awana. Elder Samuel. Awana of our Chadia Juma, may Jed me who within the Ofori-Atta, Betem Bishop Yahusan. I watch it with Trinqua. Three and Quapa. Tell my Bishop Yahusan. I mean, count on 10 minutes. You also know more by why. Minister Bobby. I mean, count what is 24. Have a tower. You can hide the hour tower. Walk around with why. God no good do you Yawa. No good do Yawa. CJ, on your Yawa, why? Rabbit, why? We need you for Ofori-Atta. I mean, count on 10 minutes. A Chediano, I want a fire, Juma. I mean, who?